For me, as I say, what they were feeding no, ato Adom TV. Jumadi a metena ho edi ho chiame eye Nkuranhyensem. Na me a me jumadi ho chiame edi am je so eye Nita Ekotego. Ho te sai. Aye di ne ho. Enkoyie. Akoye kasa bi a eda ye nyina ya no. Enkoyie. Maware no. Ko mapomodine no. Atecha pansam. Adwuma no menya bi nye enkoyie. Se eba ne se abrabo nkoyie a enioma ya wota yo ne se obosobo. You blame yourself, you blame others. Obosobo. And you find excuses. Open chiremu de entia enkoyie a ebin free. And now you criticize yourself. Media bushia mi free mono. Media miti na enye. Media school amanko no. Media mission ade with school ya mpase me. Media nkrofo sika away bushia makoto omu media. You begin to criticize yourself. And many of us become harsh critics of ourselves when life gets difficult. Se bane se enkoyi a de a yemudu do ne yeta yo ne se ye hwe ho na yada ne ye ho post ne ya che ho akɔhye fiase se ye boy ho so boni se ye ka ne oma ensem fata egu ya bamu em ye hu ye ho abomfia ase ye sem fata ase ye de abrabo no ye nka ho bi esan se be ya duro no ayedina ne sa. Hard times come with challenges. Emira edne bia na ya na ehu na to da bia wonsan so se obetimi akora neoma enkoyie no so e bia opesika koto da ne sika ne bi ni ho benden e bia adwuma wo yo na kato e ma wo ne sha ti be ne den e bia wo yare e bia se be anu aduro kra wunya aduro no kra board ne be ne den ena be ma na tifie ne se be won fa ne die e ma wo obu atantan de bi ana wo ba aware wo no so no ono so saa to be ne dey se misu se me di awerɛho se me mambufu eno ne ne awasua be no nkyerɛ se eno ne ayeye ade ɛsɛ wo ye ye nyina asua kwan bi ɛfa so odi yi nneɔma enkoyi ano abufuo ɔyawdie apindie so boɔbɔ eno na wasua enso eno na bɛboa wo ana dabi ntina dey take a break transidi. Remain calm and reassure yourself. Nefe shohun crying. Enkoye. I say, ana etete pansamba. Nenso kwambia so no. Ebeye. Remember, you cannot change anything but yourself. And you cannot change the things that are happening to you, but you can change your thoughts about what is happening to change you. Won't mean sisane ma ekoso no so. Ensuo to won't mean kasa ensuo jai, jinyanko pompe. Na ensuo betimi agina ensuo mu ape bibia yo na so abamfoso. Ana betimi ensuo na etoye no, betimi aboa no aye bibi. Esan adwen bi a badwene afeso tobre ho ntino. You can find meaning and purpose for your life. The trick is to identify what is positive whenever you are in crisis times. Ade no wonsan so. Na so na wo dwen adwen fi, adwen abonfi adwen, adwen a eya baguro, adwen e da werɛ hɔ na ebe. Wo mu ade na nkoyie. Se ubesi empa adaso adwen pa no. Adwen a wo dwen nyina ya adwen a enye. You see, you must have a sense of forward movement. Se wa adwen kyerɛ se me komanim. Papa bi ose ahwiase enye ya te se nia oka afom. Falling down is not as hurting as remaining down. What ahwe ntidie? Ye mpo asem ntidie. Wo yare ntidie na ese wo yo. Ya yade ato wo no emma biom ana emunya dine biom. Ede na ni se wo yo adwen be na ese wo dwene. E na adwen be na ese wo gyamu a bema watenka ato yie na wapomudne ato yie. Minua, you must energize yourself with hope, and that's all. You must energize yourself with faith, GDA, and get to think about what you can do to move away from your limitations. Life limitations are in your mind.
They are formed by your thoughts. They are formed by your self-talk. And when you change how you speak in your mind, you change how you respond in life. So also sanya ma wo kan no adwen proso a obesakra wa tenka mu enyoma wo yo. Wadwuma ye pamo adwuma mu eya ene man kan na meboa na mremu adwuma bo wo eya nkasa. Nanso ya pamo adwuma mu anya hwe. Saa na aba no to betra ho ekope aduru anom awu. Be man so ampa obi mu eya. Ana be man mfa ni die ma wo a eya na ntidie. Ono pe ne be ma wo wiase. Hwe empani se ye tupru ba ko mu a ye wo prododo a ebehina ma wo na de ntia hunu se eprododo wo ntina ne se epono atomo na wo de wena to so wo hwe when one door closes many other doors are available to open for you but you keep looking at the closed door and you miss the other doors. Simple yare semre ya ma ya ne hye wo nkuran na pe bibi foforo a wo de abrabo beyo ne mpo yare no entu enkonanim eyi we de abrabo mu eye adwuma na ye pam wo no enye wo na wo ye obibie ebia na wo mre na aso se pam wo nti de pe adwuma foforo na fa onsa ye se de tie bia no find meaning and find purpose to look at what you can do every day with your life. Na apfe fa kade ya na man for se ni te ko woni ma ka che bi frɛ me o se ni te ko me ko pa asansa me kodo sansa ne kwa board ni esen sika minya na boso me enye da kro pe na de do hwɛ pe sika na fa sie kakra se de tie bia obanya bi e de aboa babo no abubra baba ye bo enye obi na babu ama wo wankasa na babu bra ma ho na ade a edi ka de babu bra adwene a wodwene the rituals on your mind become the limitations. Akwabi will say your life results are products of your thoughts and your actions. Wa bra bo nso so aso no ne fapem ene wadwene ene wo ne ye. Onipa bia wa wade usikasem uye die wanije fapem enyina so ene wadwene ene wo ne ye. Simple ene na wonni bia eno nkyere se wo kyena wonya bi ene na wonni bia wo fatimu popapa ekenya ho ehye ho nkran epe bibi eyo edo nsa eka kwan bi aso no kwan be bia ma na mafo ya yempe osom yempe adwumadene epe ne hwehwe obi ka microwave life odi hye mu na ehye da bi abrabo yesa na tie abrabo no eyentoboase wo breyo abrabo ye wo breyo abrabo enye abaguro abrabo enye hwehwemade a process a movement to dakro no akwanim nanu ebo ya afimu ebo ya mfie bebre nanso se de tie bia no beduru ba bia woko ye see so no ye say Rome was not built in a day so hwe na ka kire wo woni amene won sha ase no won nyina ye yie woni amene won ha ase no wo fa ha na wo ye na wona wo se nye one day akwa no fa na ye ono ne kranko na wo so kranko se de tie bia no betime to na montuo bi ya obi hunu bi da do sukoko mu na pe bibia o kondo sa obeye ne yie na ye ne yie eya pra kasa ene ye bi obetime na die ye obi nye bi da na trase na bobo hu na hunu na wie ye o adwen poso ene ye fa no mindfulness ebi apese o de wabra bokodu okira no dwere ho ne se wapo di na wonya ya tenten wapo mu ya no wajo ho me kakra ya no apemre apanyonko afa woni a betimi aboa wo adwempa ho your associations are also important ekuo bi ho na wadom ebia mo ye edu ana edu no mu a mo aboa kapra no se ye de sika we ko ye bibi nkabom de nkoso oba enye nkabom a mokọ kabom akọwe nsa enye nkabom a nkabom akọpa ma enye nkabom a yakọpa ade nsekuo enye nkabom a yakọ kabom akọye de nsem fata emo nkabom ade ye yoba nkabom a yaka sika bomu akọpa dwetire aye bibi ebebo asamre busia ana meja wo medasa wo de ofidie to Adom TV ehwe me onyame ehira
no nyame entena